deɛ wopɛ na wɔyɛ hɔ ewie yɛhyia ɛwɔ din mu ɛbɔ ade na ase a ɛde kabea no sɛ wakoa ɔsomfoɔ a ɛtɔ nsa ɛfrɛ no ɛno ada wɔka abusua ho ka asafo ho yɛde dwuma yi ewie ne nkonodie mu adɔfo bɛgya me yɛ yɛateate nkabɔne biara ɛde obi biara kɔdu no atra yɛ asomdwie nɔpɛ yi ɛkɔso ɛsɛ hyia mu pii ɛna sɛ yɛkɔte a yɛntumi ahwie nti ɛto nsa frɛ wɔ sɛ bɛkyerɛ wɔ dwam bɛdi he na bɛfa dwumadie nyinaa na mo ɛhyɛ waso mmerɛ no ase adɔfoɔ a ɛfrɛ kyikyiri de nkyɛn bɛbɛ nyinaa nti obi biara tataapa no bra yɛkɔ so aserɛw te w'anim ɛkyerɛ yɛ na ma wo haa no ɛntɔ yɛn so ɛdwue no nkonodie mu a ɛka sɛ ɛyɛ wo ne wayɛ no na ase ɛsɛ ne fata no ɛbɛbɔm ɛde ama wo ɛnim sɛ wɔtumi adeɛ na ma aboro so ɛno nti deɛ ɛde daa wo ɛdɛ wɔ ase ɛwɔ agya ɔba ɛne nkonkodie ho amen mo ahyɛ otwere ankɔnsɛ na osua ɛde kwan ɛde ato de amansa hɔdeɛ sabe na asɛe ɔno ɛdu ha ɔkyɛ osua yi ɛbra na asɛe ɛdu ha yi osua ɔbɛbi a na ɔde nsɔma yɛ na na transe a ɔbɛma na papa nsɔma yɛ ɛbusua nyinaa ne deɛ kɔ asena mo maso afɛ abusua nyinaa saa bɛbi gyina ama ɛgya kofi ɛde ɛkura kɛseɛ ɔsɛ abusua nyinaa ɛne sika yi 20 Ghana cedi 200,000 abusua nyinaa mo yɛ na wɔmfa nka nkonnwa mu fam yɛsɛ abusua anaasedafoɔ yɛ papa no ɛna ate ne ho a wɔte n'anim ntentensoɔ no ɛne deɛ kɔ so na makɔda ase ɛde ama yɛ maame bi ɛyɛ akɔseɛ deɛ yi ne papa ha ɛno no beebi a obiara n'ado ɔso afɛ me kakra ɛyɛ owurɔnko brɛboɔ bi ɔso ɔde bra kofi ɔse ɔma na so te sɛ papa bi n'ani awɛ dan ɛno a wɔntumi ama ɛne ti ɛnɛ wɔ so ɔbɛboa no agu papa sika nsa no wie ɔbaeɛ ne deɛ ɛmu 50 Ghana cedis ɛnɛ deɛ no tetewa deɛ no 500,000 ɔfa apɛ a deɛ ɛnyere dwa pasesa wo papa no ɛbɛnyɛ nti ma ka gye sɛ nyame nhyira no nyinafo prɛko pɛ sabe abusua no nyinaa tena ase srɛ adɔfoɔ ne agyamfoɔ ketewa biara nsa kakra a de deɛ ɛbɛgye ne ɛde aseda ama wo ɛberɛ a yɛatena ase yɛfiri saa bɛkɔpem sɛ mensua bɛbɔ srɛ de bɛbɛ biara abusua bɛgye ne ɛde aseda ama wo ni yɛn nuanom nyinaa sabe ne bi ne abusua no nyinaa ɔyɛ da sɛdeɛ wɔsima ɔne ne nua aba asantoa ɛna ne mo kɛsɛ ɔmoso mo antumi ama ɔmoso mo deɛ wo 40 Ghana cedis ɛna okuro ɛnka wɛ na ɛnka abusua no nyinaa ɛbɛgye nti ade na ase nyame nhyira nuanom anim ɛne deɛ ɛba so abusua wɔn kyerɛ wie a wɔn tena ase a mama wɔn akɔ aba ɛde ama yɛ
Sister Vic ọ̀nà pẹ̀lú nínú ọdún mama nsàkó aṣọ nínú èkó Sister B Ega ẹkú Georgina yẹn nyinaa mpẹ́wọ́ ayẹyẹ yẹn ní nfa sísá ẹ papa nkómi yẹn bẹ yẹ ti ma bẹ tẹ fún ẹsẹ yẹ dáná sí na mi nṣá àtẹ̀dàfọ́ mu ṣí àmì náà mu náà sí. Abusua nyinaa mo fún aṣọ fẹ́mi ẹ̀yẹ ni ẹ̀ maame ekuya fra ɔne nua ɛna asantoa ɛne ɛna adisipoku ɛne ɔmo nyinaa sisa sisi na de bae ɔsɛ ɛna ekuya bi keye nyinaa ɛma ne nyinaa $50 amefo si ɛnyɛ ɛnyɛ do a ɛfa sisi papa akonya yɛbɛ di eti madana ase dada ɛna sisi ɛda ase. Mama me ma eye bra wushi asayina sabi e sister shoten o say ni bi o $20 amanya yemi nyamba si egoyo ye no ko oni sabe keni abushia ni nyina o say ni ka tele letora de wa ya $10 ọsẹ mi kú ẹni tó sọ ẹ mẹtẹrì sábẹ kìnìún bá tó sí ẹkú mi ọdọ náà sí bebree ẹyẹ bá mẹsà ọdọ náà yẹ ẹni sí bẹbí àánú bẹbí ọdọ náà ló kàsẹ ẹni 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 mu nyinaa ọsọ ọdọ náà yẹ ọmọ di ẹwù $20 yá di ẹntì madana sí dada dada sí baa bẹbí àtọ ọmọ mẹsà wọ sọrọ ẹ o. Yeah, I'm sharing ya, Papa Amos. Any money now, Papa, a money now. Said of our Tama to the Bushia, Ekata, or say, didn't you of your, in my of your, no matter for 9 yet, the same room to be free. The Bushia say, also there, $100. A Bushia, money, in India, your banker and Papa. Sana tansiana le ekasate bushani nya ose wana ni rapia biba ene ne ma mu su de $20 enta bushani nya ya fancy ko na ko to ani si sabra de ani abushani nya kasa o si ansa enti nya ya nya na ko du so na ke le ko le ke nya e mani nya $50 monye na mo fansa mo kunya mi ya ye mi ya e ba ni so fansa na mo ye mo ko sa na sa tene na mame ayo na ko no kasa oso mu di e mu tansis e na ko nsu so e ni jo e ba ke ponyo e da mase ye ko sa se mai sa mo te ya na nyame mere ya ko na se asori nyame atani ya betru ele me nyira to to na ko ti ba bi obia wono o me nya moa ni so na me nya moa ama ni ya papa opani bi odu o me nya wasi wuro ni wo do ti eva o ha obia mere e ma e damas baby awobia unu ya ba me ku ene so a ye bravo ene abushia ne ba ne nyina masajunfo na ne mo o masajunfo ne ma me se o mo ba ya mo so de o $50 enzi mo so e yiro tu a mo fa sa mo ko ne ya ba di enti ya damas ye no ku olu ya no ni papa no obayin ko ana le ja se eni ni ma na mu nyira eya awo ga ma na ni ya kasai oso ba ye mu die $30 mo ye eyiru ju awe fa sa e konya ya ba di enti
adana se dada se ne dada yo happy abia obia fa to fami eya wonyire ede wa ne polina omuso onye wo tansi oba ke nsi so e kiri bi afa sa papa konya ede wa mo ai acha me wa eja wa de
ɛgye sika pa ne yɛ kasa no ɛyɛ nkyɛn wa tu wɔn ne maame no mo ɔsɔ mo ɛna onua no wɔn ba wɔn deɛ wɔn 50 Ghana cedis na mo kɔ nyɛ na mo fa sisa mo nkonnwa esi maame kyɛn wa so. Maame bi ɛna pɔma baabi a wɔde atena ase na apitatefoɔ dua sɛ yɛbɛkyia manfofoɔ akɔsiatefoɔ wɔn nyinaa ka bɔ mo sɛ pae baako na anim kasa yi wɔn sɛ ɛka wie yɛ wɔn papa akontanso na wɔn de n'ayɛ papa ɛnɛ so yɛgya ne kɔ akɔtakɔta saa 1 million esi ɛma ɛne ɛgya wu abusua nyinaa so apitatefoɔ no na ɛkyia no apitatefoɔ no nti bi wɔn na ɛkyia no ìbámu gya asedafoɔ mo nso bɛda aseɛ mɔnte. If I don't to one of them, I saw mommy, I need you. Yes, I am mammy, was all your way to Yatua. And in the back of fear to not say at you. And I never say, like I say, 50 Ghana cedis, 50 Ghana cedis. If I tell Mombasa, Dama, many of them are for fear to, and no come. 50 Ghana cedis. Yes, I'm going to say, Madia Momray, Adaro Madia Muye, Sieni, Woman Brasa, and yet, the you know that you're another okay. Also, no, 20 Ghana cedis. And see my Sonia Fantasa in Buddha. Never can see my back to Mamma said, Edana Sepa. If I don't share another. Oh, the Pamucha, and yet that I put on your baby for. And then I put on your baby for. Also, I hear me, and into a 2 pint. And it is a woman, and then you're a boy. Then you will so by over here 20 Ghana cedis. 20 Ghana cedis, and buying now you're fast to sign. Never did Madonna Sedada. I will share most of the numbers, and there will be us. Yes, I'm going to be Madame, yes. Why can I open it? That one to set from this one in the gas. It's over. And I said, mother, she's father. A young sweet father. Everyone. That one, which is the brother said, she's mother. And to over. I am also to over. Processing to over. What do you know, my money now? Because I don't need that. And I'm not to her. They said, I don't know.
sorry, that's a new sorry. No, that's no any papa. Oh, what they do? Oh, why are they far? I don't know the must say. Madama, what would you want to say? Subo, Equipiano. Subo, when you are Equipiano. Woman, I shall want to anymore. Said you Subo, Equipamine, or Fatas, or the Lecata Martin. What would you be after?
kuku no wɔn nyinaa wɔ ase ato asɛn no mu hɔ madam ama ɔbɛka wɔn wɔ hɔ saa pɛrɛmɛ bɔkɔ ma aban yɛwura ɔpɔn wɔsɛ wɔde n'ayɛ wɔn nua bɛrɛ ma wɔadeɛ nyinaa nti sɛ na ɛwɔ papa da fam a wɔte mɛtena ase na ɔnhyɛ ɔne abusua saa 20 cities mpem ahɛ no mɛbi nsi so yi na nka abusua. Yo, abusua nyinaa ne deɛ kɔ aso na mɛde ma so afɛ me maame dɔgyina onye no kuro abusua ne nyinaa me nyinaa ma na n'akɔ na osu ansa a dodoɔ na afɛ no chief chief sɛ ɔne na yɛ ɛne sika yi 30 Ghana cedi 300,000 abusua ne nyinaa mo yɛ na wɔfa nka nkonnwa mu fɔ na n'aka Roman Catholic ne ba chief ɔsɛ 30 Ghana cedi abusua ne nyinaa mo yɛ na wɔfa nka nkonnwa mu fɔ yɛto ansa bɔ bi yo mɛmbi kɔrɔso fɛ miɛ ɔwɔ mɛ na adoaso afɛ mɛ wɔka accident te yie paa ma aban wa na me wɔ yi bra wɔ sɛyi wɔso nua ɛbɛ ma no no pɛpɛpɛ nti sɛ dɛ wo kata ba bɛ kyerɛ ne abusua nyinaa tena ase a 20 cities mɛmbi nso nsoe na nka abusua ne nyinaa Yes, I bring a man. Some Santi and I'm going to fair. Nana fair, I'm not putting in. I want one that didn't know Yamuti kind. Secretary. I will not put your phone in now. Actually, I'm in or when you let him. And I'm also Santi fair, and I see it. On one and more Yamutu money fair. I na for more from our company in front of Sabre and Anam, or Mato Santo, and Babachan, and National Busiano, and Anam, or Mawan Sasway, or Mamma Sanamos Mamma, so now I said, they said, yeah, Korean and tea and chance for 1 city. For 1 city. You remember me being for a sofa man. Meeting my appetite. Baby, I was telling about appetite, or one or Omo bachi amono anamo so ma yo omo feso appetite for say baby omo ti me ya chi amo omo nko insan say kwa ya monta fata ko tunkure omo ti me bi atro so edo bi anim omo ba ya 100 Ghana cedis ene die te so dia no 1 million maybe enso so na ka wo nua no mo papa ma mo hye ni nyina na mo fa kan ko nya mo fo. Nana say they were ready to pass on another soft and air. Somebody and another so and some other machine in our area. Somebody in our and Kufia here. And our one is going to go to see a couple of Kuka Jennifer and so get go to Suti and Americanza. Nana Kufia and Lucian and said, Lucian, I do money. Nana say, when you are sending a ultimate Yomasa, a basically 100 Ghana cedi. It's the of the paper. It's in an answer so. Now you see in our family to me for. And we said that you saw my and that's the answer that one video was and I could hear here or then you see our mother must say, am yet to work in somebody else. My baby, I will be another shop for me. Sounds a little cool, baby, I will be another shop for me. Teacher, what's an idea in animal? It is a number of Papa Chia. Recommend now that I want to show myself 20 cities and Puma. And I'll create my day, and so I'm out to a scenario. The Papa of the Dubai and the Black. Nana mama wasi adia to ani anya wa na wuhie eto no wura ye wura ni
Ọbọnsa yẹ sọmọsọ n'ato abusua taking cities mpema asa esimoso na mọmfa nto abusua yi wọ nana mmọbẹ di ntoma daase ẹnyẹ ama. Yomi maame bi pawaso fẹ mmea yi ma abayewa na mi gyina yi anti Emilia wọsọ wadeɛ nyinaa no sisi ɔpapa ɛbrata wɔn nso ne papa na ɛda fam yi ɔbaayɛ ne deɛ wɔ mu 20 cities mpem ayɛ no ma enso so na nka wɔn ne abusua ne nyinaa na mo fɛ nto mpata. Yoma make baabi a obiara na ado aso afɛm me saa nso na okuo baabi a obiara na ado aso afɛm me ɛnsa abɔdeɛ esi mo so ansa na ato abusua no Togo Broni wɔsɛ mode na yɛ ba mode na yɛ nua mode na yɛ biribia eti sɛ na mo kata na n'akyi a 10 cities mpem a esi mo so na nka abusua ne nyinaa na mo fa nto abusua yi wɔ Dama ta afẹ́fẹ́ pa àti ẹsẹ̀ ẹ̀dẹ́ wo pa máa mi kàn án bọ̀ ntẹ̀ ẹ̀dẹ́ wo pa òtún náà mẹ́rin náà sàn kàmí kọ́ ètò ní sweet mother ayé sweet father ètò sweet father ní kọ́ ní òkú náà mi máa nà yí kakra ọ̀dọ̀ bẹ́ sà ọ̀dẹ ẹ̀dẹ́ wo dàbí tẹ́ sàá ètò sweet mother ní kọ́ ẹ̀mẹ́ ni náà ọ̀dọ̀ ẹ̀dẹ́ náà. Original patas, chamana kasa tosumiensa, umwana edul hey, abusia, obaja jina, ekuyo mana sote, se papa da fom,
ade to wani enya wa na wuyi nti na original si ubu na bu awunia wo ma du ha wo chia eku a emu ode wa akosi ase pa enie afi bia wo to party obi a akokọ muya esi wani no waje wani eku no ateye papa emu denti eku ni muda original of atas on the eku ni chairman ebra wo ma chia wi ente ibon se santi ni so atwa eba a oba pen na na bedu prama ne ba ofanyamna wodi animu na mi samenka so toso abrantie sikagale ye dialetu sanso na na toto na nata omuni omabusia nyina ena edu ha omunso chia ba ebra omunso edu ha ebusia no mani di omochi omochi awia mama ba bia tena amaye yentie yansa amode a yansa aka abusia dia pamani na nano me pamche wani di kwanso na madama so abe me kakra eye kwa me dawu ba kwa me ba kwa me woni ama ni wonyina na mo papa dawu na nkroma na madama so afe kwa me sabile me jira ha mamo makonta ma die nyina ye woni aba ye da wona ne ba bi ko eye ni kunu ofata se ene na se ene mpon na busuya nyina hia akokata deti ofata waba woso waba wo je ba hwe na nkontaje no ene na yire ne nse no na wonso de nko oba ya ni die wo ma pema henu ese na konta no nyina ene na yire mo ene na se akosia ese moso na mo fanka konya kofo abusia ba bi eti me gina abusia ya na mo de mo nyina ase na hira yo eno ku ne de paso na do aso afemi eno kokokora sanso no fapia na so do aso afemi me gina ma be ma kwabena grusi si ya lesi ka si didu empemo ha enti eno ku ne fapia se na abusia ni nyina mo fanka nkonya mfo je na na no na se mo ni dia kasa me na na nkro ma we no me ni nyina ma no me ma mo fa ma so mfemme saa so na na jase a obada fa mo na na ponsa na so do aso mfemme esa body ami boy esi abusia ni nyina so na Charles na pontre fe wale da busia ewa Gambia na ebeka akwasiase abusia ho na Charles na busia nyina se Gambia na akwasiase na aka abomu abusia ni nyina se me na wo fie wo mo faase wo faase enom nye baako wo mo wo ho eto wo ba ya wo mo te ba ya abusia sa abusia no eya abusia prokope ene siba yanda Ghana cities tetro dia no 1 million opepe baako ensi abusia ni nyina so na mo fanka nkonyo mfo je na no message na obie na na proma we no ma saa so na je ho ba na ko asa na ja se o so ni abusia ni nyina na mo ma so afemme Midna ma na na sa fo kantanka wala ne ma mennom mo aba no so wa mo ofie wo o mo na no ofie wo nti abusia na ko ya abusia prako pa ye kimi kwa mo enyi bi free mo na na sa fo se wala ne ma mennom o mo dira wo ma electrical 100 Ghana cedis o pepe ba ko 1 million ensi abusia ni nyina so ebra ni mra mo fa kan kunya mo fo na na mo ba de tira dase enyama yele ko fa so fa mien mami ana sa wa pa wa so pa me eno ko nya abusia ni nyina na
Asia mine. Was this announced that for my 30 cities and Puma Asta? Asia was sending so I'm on down to your phone. Sorry, Waka. Sabi, you do have your bachelor or baby tea, and a sorry, Waka for you do have. Madam Master. Mavic, we need no crew, no matter what one family. Sister Yameda, on the Mammy Bonsu, Mammy Bonsu Ketua, Yamedo, when you are Mammy Bonsu Ketua, almost 20 cities. Mavic, we need no crew, and you are phoning in a Esimosanka Busiano, Namofanka Patemo phone. No, I'm not an anom, yet you are to you. Mamiana, ne papa no, almost a year the car baby. We almost say almost 30 cities. I say, everyone say, it's so sweet. Now for Mamma, no more fun, then another fan to a sharing. No, my dear, and everything. Come. Nana Pedati, there's somebody so. Now, to your man, and the man, I can't. Wow, what up for? I come out of pain, what don't pay. Nana, young man, I was saying, Papa, or would you maintain? Or say, Nanso, after you now, Nicola, no, for no, I was sharing now. When you have 50 cities and Pep Ahino, Asia was selling now, so I'm on fire to Pata. Nana Brahman, Pawaso family, we're not many in our man. Nana Jasi Abada Pamon and Nana Sopida Tiwatime and Ampansa. I was sending now more from some family. And tell me, I'm not say. And yes, Madama, Mata di Sasafo, which I want to some media, Mata di Sasafuni, Mata di Quachiro. We are Mata di Sinia, Quachiro. Yet can't pass the wire, can't share, yes, Mata di Sasafo. What are Bataya? Yes, I was sorry, Quachiro, may sound and should be near to answer about the energy. Wonder, a fear on any almost 20 cities and Puma no, and so, Namoka to Pata. Your maybe for so familiar. Wanana Auntie B, Wanana. Was say 30 cities and Pim I9
ensi usoi afetu mpata yo pasta kwado CS pasta kwado tieme ensa body esi uso ansa na to obusuani nyina wudo mpe wa kuma motofe maame ana sofo maame wone ne maame nom ena ne na nom ena aka bo omoso o ma se na da komo yi ya ga si bi dia kira musue ya na ntwa yie 100 Ghana cedis opepe baako esi abusue ne nyina so na mo fa nka mpata mu from eslama se da fo ya ho twa o also I know 10 cities and Pima. You know, Bravo, when they in the Pima, the Maswan family. Mamma, I just want one of the baby one day. I just want the 10 cities and Pima. Let's see how Shannon in our so. You're my babe. You're Nana Kroma for a super man. Sounds on my babe, and a pure land was one family. You're Sabre, Market is Safo. May not be who's a shop when you are one educated, no shop for us. And evangelist Papa Patu Asoy. I hear evangelist Papa King, evangelist King. And I shop for them. And you know, the woman was young kind. So I preach out Pastor. I don't know what Tommy said. And that was him. I was Raw. Now, so penny, the other say, I call one lady can you. I saw penny of Fedinaye or one lady can. And I want my corner for you now to us one. Hey, my tendency. Why you fed dog? Why you fed? Jonah, Nana for a sofa man. San Eva now was one family. San Eva now was one family. And somebody is also. My very on so count. It's also a son to a Bushani now. Then I'm red on one of the German chain. Where you do like a on Pecania. I assume. What's on you right there? Almost say, she says to the San and see how so. Now, I'm Pata. Yo, Nana, will be a family and Chame, so far, kind of be ready. So, what was some other disaster at Osantia? And one shop for elders, deaconesses, near Solomon. And me mamma vague. When the woman, Nelson, will be a mechanic to listen to me ready. Really, and a strum of one patch, one patch of me a group, Miss Ramon. Yo, me na na do si popo kon of atiemien. Sound of appear now so do so family. Teacher yellow. What's my dear no. Tisana papa da from one. 20 cities. Anything or so. Like Busiano, I'm on fan to Busiano. Yo, man, Tieme. Mammy, I was shot that part. Wow, and I'm Mammy, ya. The Mammy, I know what I was shaking eh? Well, my Bible say, Mammy, ya. I know what Mammy there. Almost 20 cities and Pim Iron.
busua no so na mo fa tu pata Jena na ya se ana ponsa na obada fa mo wada ma fa so fa mie wa ko ma moto fe mo do pe oba ko sintia oso oba ya na ne so obada fa di ma ya ni busua sa 20 cities and pay ahead no enso so ai na to busua yo fe e mai de mo wi a esram ya be di ma ka ha mo ho akono se nchi no Je ne crois pas à ce famille. Anti-Freeman, na no usi ansana yire. O se 10 cities. Everybody de krata ako. Adansi die krata ako kwa na wakati oso ametua. Ene ya maha. Ni betiti ni boy bi. Then mko video ama sama ni ishana. Je me na na nkuna ma fa wa so fa me ai. E na me na na kwa bina jei. Mo so mo fa ma so fa me bi ebusua ni nyina. Sa bre mama na e ka sai. Ana kwa bina jei ne ma e na e ka sai. Ma me nya kwa bro no ma na na bro be na yire. Na na bro be. Ana ne kura e na e ka sai. Masama rasma ko yedma be ni ma Sabre mo se no ma na ka sai ma me ya kwa bro no ma oba pa no na gina me nchen hai ni kunu ne na na brobe branch no tema shama na go so e fi e bedu ni kunu e ja fosu e na fi ma nsa kunu o ma ke ho abom isanso mo ye fu ba ko mu ade e so fo si e ba ya sister cities empem ayensia en so fo e esimo nyina so ene man mo fa tu pata ora so ha ajimi je no kuyo for so family je ra Daniel Avonyo osina ade nyina no so ma perfect a what mean trans no on show sa 20 cities empem aye no ene kuro ensu so na enka ho nuanom na nanom ne abusua ne nyina nom fa nto abusua yewo o man enti asida mo dani wambontu na bana nyama ba me do na me na engari we be fu je ma bi trans ai Yewura no mienu na mo dwemu Mr. Anane Oni wonia na ma hega edu o mani fefe fa o mo betia no kuma si ton o mu fre baby o mo te so ma perfect to Yewura no mo na di enu nyam fefe fa na wo dwemu a ye ba betia busua ana no so na busua yi o mo peja no ma peja na ye fe ene de mo amunim yale okodi awo enti enye se ne pa na ma wo mu ade na nso yale enti na wo kwachi a wusuro to peja na so apeja na ye fe yo te wo for so family Saansu na eno ekuro na do aso afeme. Saansu na ma me ekwete wia ke wo nua ba na so do aso afeme. Ba me abra badu a. Faasu no ye aduma o misabo achewo no. Ono na ne mo ka sai. Sese ke wo mo papa da fam a. O ti me yi achiansa no wonko. 20 cities empem aenu. Esu no nua no papa no abusia ni nyina so na mo fentum pata. Sabre BBC for
ku ene die kwa sana do aso afemi ebra BBC for HA na eno ku do aso afemi bijina ma ata kwabana one maame abrase wa omo si ene sika sididu empem wa ha ensi no ku so na ebusia ni nyina mo fanka akonyongo fo sabre BBC boys and girls o ma na edu ha omo chia no ebra BBC for edu ha omo chia wi a mape be bia mo matra mai ekuro ba akon so a achepa nso no omo chia wi a mamo be bia tra e bia mai yiti ensa abode yo papa free baby a obi a transe baby a obi a transe wo classmate for so mo ba ba chia no nua no papa nom na nanmo ni abusua 1988 driver can come on one lady kaino on one lady kaino 1988 papa free classmate for and no matter something fa ya ba chia no papa no nua nom abusua me wa fa ye sister ama maami ata mu nyina na ato something fa no ite 84 nko a je no ku fa so fa mi ai eda mankwa oso ne na yire maami do tina tensi di tempemo ha eno ku esu no nua mu nyina so na mo fa ntum pata yo santi anamu do ma e bai osi asamo da oso osi da wonso so oni atuma amansa o fa ase e wa me fie ni nkyɛn wa o kwa ki ka wani so anu ki ka bi a kyerɛ wa se e ka bi kyerɛ wa se bia mindra se bia o pe bia no oton bi o sa wa to ba o fie onu wa se di bia guso no apropro ho jewa musiane nyina mo fama so mfeme mala we sifo oso ne wo fa ase akọ kwame ejei abusiane nyina 20 cities ensi mo so mala we sifo ne wo fa ase kwame ejei almost 30 cities pem asa wale ne nua ma nom na busia ne nyina enka busia no ntu nyina na mo fa nto ayiro je busia ne nyina mo fa ma so fa me eja busu bempa ujina mencha oso ne na ire oba ba na fa yesewa 20 cities pem ahedo esi abusia ne nyina so na mo fa tu pata yena ebrago ma ve ene ku na mo de ma so amfeme kai zam na ma na ire yesu ma me eno mere batampa o se tensis empemwa esi abusia ne nyina so na mo fa tu pata yena na kroma na fa waso fa mie saa na na jansi ana baba fa mo na ponsa na so do aso afeme eno pe o mo nua mo nyina ma na mema amo so do aso afeme enche bia na mo se na se tutu fireman apietus obecha fefefe apietus so aba one na wura oba pa epia papa bi 50 cities pem ayeno ensi abusua ni nyina so na mo fa nkan konya mo fo yo sabre na na fo na to santia o mo chia no T14 mo petin ano petin enyo na na wo ne na na nom e na to santia fe o mo de ti twa de o mo fa no kwa wo aka o mo da se kura de be chatin o mo na e ko no T4 nko a tin mo ya fresh no mo chia ma yan enso ye boa je no ku oni ma ve na mo de ma so afeme oba be de oba ko no po dina me nche hai
sister Kabuwi, Amada Purumina, we Ifri, Nanasa Pukantanka, Nanase, Nibia, said Yimia Bema Adesso, Obetina Group. Mansa to one a dapper a day back, answer to my effect, a vexel Bushen, I was one in a swamp. After Mansa saw by ya, I was saying in 30 cities and Pim Asa, and still was saying in so I'm on back company. Hello, Queen. Maybe my head of a free. I was saying in one year about the king, Jama Heman, or some near Salon, Shah, 20 cities, and still Bushen so I'm on fire to Pata. You know, I'm not quite a for a super man. If you are Mamma was so one back. I said, no, I'm not a pet. It's all about the phone one. 10 cities at Pewa. Mamma, you are so sweat. Then come here. No more papa, no more Luciano, no more pata. Joey, you have go for a super man. Thousand in the Piranha or soft man. I tell you to one. Asumunia no maadie nyinaa no 10 cities and power. Esi abusia so amon fentu pata. Yeye kuya uno mi ama na mo so afeme. Sisa Zania o se le fa abodi e wo 10 cities and power. Esi abusia nyinaa so amon fentu pata. Wafa Echebia na 1988 we graduated from Osa Makwana Papa Mobo something Emecha Ono Nyama Papa no na Namoni Abusuye nyina Monso weje Romo Peso Romo Pa Omo say ete na onwe school no Romo ebi kwa Brooklyn the US eti chese tikana busura eti we Romo Peso $1988
na na phone nyina ase 200 Ghana cedis opipi mienu ya de taya maame no ya wafa no ya na nano abusia nyina ti so wonye na mo pampa abusia yi wo ana mo ba de ti akase da tudu eno ba ti bi ana na fo ade no we de esra mo kameru paasa kabeye da kabusia nyina ho patasi mo ti do ye fa se na be ni munyo ye we sa bo de na eno be ba Yoma mi tell you how to my dear. No tell you gra. Obey na ka bi dia tira we. Oso ba ya na so ti ka mafia. O ti 15 cities. And pay my head you know. Ensi abusia ni ya so. Na mo fa tu pata. Na na ya se ana baba pomo na so do aso femme mo baba akweji abo ma die ni na na bebe ne ba akweji abo ni kuro na ka sai mo se ni mpo ena ni mo ka sai ma na akweji abo ni kuro ase na se ni mpo na da pomo o ti we trans ni ni a tia mo cho mo sa 100 Ghana cedis pepe ba ko ino dombe mami ga bonikuro asawaye esofue amofeto pata Eda very ya media obi anu atna se yes anti bi aso eba enye obi ase Reverend David Combat sabe wadu ha oba be chia oni obusua no wono ana chimfim fra Reverend Dia and so Eddie Mubia Omochia. Reverend David Combat sabe wono ana eduha Ochiano. Eda beria ohodonti eno Ochia. Yes one somebody else. Eda beria ni de personal was on me odusia ni ya. Encheja ena Reverend David Combat obabetia ye. So baya onene yele ini ana wona na no yina ogo tawo ona tiro na utawo ngina udibana ogo Ema buziani na musidu na nafona sio buziani na Semi
Abuakwane Biasano. Abusiani nyina na wankahwe ankyerane ma mendom ne wafanom obaye ni die wo 20 Ghana cedis 20 Ghana cedis bebe ni sanu nyuma efe etu na mbabia na senyame boa obi na wato ne nsafre no a na mama me ba na so ate efise dwada didie wode ne ko baabia oni mungu ase bebe fa ne kwa nkran nyina ne yakwagie edin esa eba enti yadanase that's a papa. I'm Mishra. You ain't create for our sofa me. And I create me now. My word, you are one in the men, Nana, Buena. And you create almost say a Japoku, a Yomaba for a coupé. Tisana, who are part of one. A Japoku feel for intimate show, sir. A papa feel for say 30 cedis and Pem Asa. Asia Bushanin in so Namo Phantom Pata. If you are best mark, me here will receive one, but I'm in Minipapa man. And then say, no, but is the only way in our the summer by almost a month. Only we are known. And you are sending 50 cities and Pem Iron. Then you are sending so I'm open to Pata.
amonu de fia osisala mo na na da fo no so na na da fo mo 20 cities enti abusia ni nyina so na mo fa to pata aseda fo no sisa do fie ati bo tuba do fie le ba ke to ano mo na na se onu le dina table no no yo ati bi baby o bia mo so na hai ati bi ifi sa papa fi to ye so ro akafo ma ya so pe ye bu ya nsa na enu ane ne na wo ja papa pai so ro akafo so ya pa ye try na so den enti ati bi ye so ro akafo se ye ba ya na di ada Ghana series ati bi eti o so entabusia ya wem ebe ina fasa papa eyi ase konwa yo ati bi sa na papa akwamanyere na papa mi se na di eti Ghana series ati bi je ati bi ma me de wa na me kire e ya abra ten ona me ye na de wa me de nya o se elo bi wo ya mo nya e di eti Ghana series sadada no anu elo bi ono mi anu mo ye re ma fansa konwa elo bi sabi guys that one also na na to fiere se na di 10 Ghana series until the enso so enso busia ina abusia ni fashion ya go BBS wenyo bia kama mwa era se mama mwisha je mame para sota bien Libya wala na ile baida almost 20 cities mame enso so na enso busia ina ele kuyo ya so kansa abodi ubi yele kuyo uno nyamam bami etemya awudo ya tere ya le etemya waso ale ba ba be dia yo pa do ma le na menchen de me nyina 10 cities ensia busia no so na mo fa to busia yo yame prophet 1 ono na namu twemu no enwosani adoma sha ne ma ne ya ka ne moto dia the whole Ghana oboa ta den yo ne ya dia sister
botan kesi ono no oda montu no so ya wo bia baka ne nya nhira ne bi amansia oze na na ma me nhira ne bi ya wo de ka ne bi a wo je nhira ne bi I don't want to sa Pedro sa nana jasa nana fonsa sa kera mase sa kera mase kan somebody yes, rather for me, a down for you now, 17 kai.
asomdwe ɛkɛmonyina ebinom a so Christ asomdwe ɛkɛmonyina yes na otumfo Nyankopɔn bi wopɛ w'ahoɔden ɛpɛ w'ayaresa na w'agye so ɛyɛ akwasiaseman adɔfo a waba moayɛ adeɛ obiara deɛ bi a wɔhwehwɛ ansa bɛka mɔhɔmɔhɔ sɛ wode sika to fufuo mu ɔso ama wo na a wode diia no wo nhyira so na deɛ wɔhɔ nie bigyina ha na ɛyɛ nkaebɔ ayɛ mpene ma mo enti obiara nyɛna so ɔgye sa nkaebɔ abusuaba yi na n'apaakye daase ne na n'apɔ nsa ɔno na ne bata fam ɛsɛ ne dewa na ɔsi na akwaraa ketewa wɔ edi ɛyɛ dɛ na wɔn ho ɛdawuro adi 95 years n'apɔ nsa soso ne years no esua saa na teɛ na n'apɔ nsa wɔyɛ panyin sunsun. Mohura moso ya akada wahoma bebree ne bɛbine na n'akoroma a wɔde ne nkyɛn wɔde 103 years 103 years ɛna wɔde hɔ na n'abɔnsa na ɛwɔ hɔ ayɛ abusua amaka nyinaa wɔntie na nana wo se wɔn de akyɛw pa kɛseɛ paa na ɛma ho wɔ asɛm a mebɛka kyerɛ sɛ ɛkyina yɛ asɔre da nyame da a sɛ sɛ yɛkɔsom nyame yɛase da a ɛni kabea ma otumfoɔ Nyankopɔn na otumfoɔ Nyankopɔn no ɔpa asomdue sɛ woyɛ asomdue a na sɛ ɔpa asɔre dɛm sɛ ne nkɔmmɔ mpaeɛ a woboa wo mpaeɛ bɔ no yɛwu ɛnkɔ baabi a ɛsa da ne nnome ɛsa obi wɔ hɔ a wɔbɔ mpaeɛ no so ɔbɔ meyɛ saa mpaeɛ no a wobɔ no a ɛbɔ wɔ ankasa wotu bia saa sɛ wonya yɛ wɔne wɔ aba ankɛ no a ɔkɔgya yɛmia no sɛ ɔhɔ a woawobɔ ho bia ɛnɛ dɛ motie saa sɛ moyɛ paa gya wia ayi ase na meka sɛ wotrɛ hɔ wote hɔ ayɛ adakyɛ wo ma wonu wia sɛ bie wayɛ akas wonim a meka kyerɛ wo nɛ wei ɛyɛ secret a nyame de maayɛ wati aseɛ mo sɔre ama yɛ aka saa yɛ aka mo bɔ nkɔfo dua mo sɔre anam kɔ asɔre dɛm kɔbɔ mpae wo bɔ wa ohu dua ɛyɛ mɔmfa wei nto hɔ na afei mo ti announcement no wɔyɛ nyamso di mapa anti nyame da ne ɛyɛ ne biribia na ebinom bɛkɔ asɔre me a megyina ha yi mɛkɔ nanso so yɛbɛyɛ asɔre wɔ fie hɔ wokyɛ ne ye wɔse baabi a baanu baasa bɛhyia wɔ me tiri mu no na meyɛ Awurade na mewɔ hɔ antinti akyina na ɔnkɔ kan yɛbu nkonta na nkotadue no ase no ɛnsɛnkyerɛnne bɛbie odiifoɔ biara ni animonyam wɔ ne kuro na me a megyina ha yi meyɛ odiifoɔ kɛse a mabe mɛka sei no amanfoɔ nim sɛ agorɔ na medie sɛ me nua kuma a wɔdi m'akyiri a yɛfrɛ no karatman no wɔwɔ ha a wɔbɛka saa asɛm yi akyerɛ wo meyɛ nsɛnkyerɛnneɛ wɔ aburokyire ama wɔ mu hunu sɛ akoa wɔyɛ odiifoɔ ɛnyɛ asɛm na meka kyerɛ wo ɛno a meka sɛ mebɔ bɛyifoɔ tuo wɔ kurom ha na amanfoɔ nim sɛ meboa momfrɛ me nua nyantati ɛne apea no mɛgyina wo sɛ asɛm a meka meboa na mekɔ sɛ school mebɔ ne tuo ɛyɛ tuo paa na metoyɛ ɛnyɛ sɛ ɛkwa menka toro wɔ wiase masɛm a mɛbɛka bia ɛyɛ nokorɛ ba de wobɛgye akyinye na so ɛyɛ nokorɛ momu sɛ ɔmo sɛ mantotuo no ampa bɛserɛ mo yɛbu nkonta sɛdeɛ bɛyɛ a ɔhɔhoɔ bi a wɔbaayɛ adwuma de wɔbɛkɔ adwuma
enkonta ye mu nanado ye kasi ye twanya me nyina ya pon asore ani aba anado enti ensam so wo ho enti e be cha ase ne enu be no don dumienu don ko no ye wie wa wo ba ye bia wo ye den wo ho na wo di asomdwe ye den eko eno nti na namponsa na nankroma ani abusa panyin se wodi adesrade sere wo biara se madawroma ekira no efi ho ye bebo mpai de wo konya no waso de mo no obenya ne ho pepepe Lenzo se ya refi amamre ba kokura ya anya kura
wase. Sa Edomima Nana Fry. Nana ya mu nyina ase. Nafi Yamampaye. Yes, on a trouble the bamboo and they were playing a pocket and nail share ye free man. That was Samri or boy who by Antarctica Bonibia. Or I share that was I said that also be Yadima shining in our crew and Tiasia. I would try anyone do anything much so ene efi na no ukuada ebepum ene memri modanati obi bia yesu nchira no aside tosubie yempanifo anaye kometifo ona pa ye ho branyina eda obi bia sade achi na mutu sanananu information center omo kasa na ye opanyi duodu I a friend I tell you that bushia and Adamas. And the BBS ever yes with him. Amen. Musisi ya yafra sorry. Otufu nyankopon wa obini wanim obini waji Awurade da wase. Awurade waye bidoto. Waye nsenchene ewo. Eja akosi wuro eye yase sunsum wo mo aye wani hunin wo mo yani de ye hunu na de aye wo wani se enura ye betra se ni ensuo munai na bebre ni didie se ensuo no ebejai na ebi frase oh eja kofi amako ma na ebeye na ye bombai Mekachina nipa bi se enso ni bato kakra bi ebejai na nipa ni nyini afa esi saro kaja se ei why are you me se me nya ade odifo bi ani ani munyam odukuro Awurade wa yɛ se kyerene eti dia kaja wunyina ne se aseda ya wodia Awurade wo bibiara a wo ba ye yase se wo yi sika se wo anyi sika wasana hode wasana daje ade boye Awurade shiraro se ni pani yare a Awurade sane yare ade abeye musuo ne esan yare do ne mpatuwo ibro mo nyina so adamo ni hoho baye hoho hoho ma every wo Awurade etiete wo de Awurade ye tie wo to Yesu Kristo Echira yebu ne konta ye wie kura yesra asomdue se adia ebeye mentime mo ase biara no Awurade ma wo saso na bibia wie din ye wia afei adofo a ye baaye a wo mo de kiase na baaye Awurade yesasa wuro biara ko koduro da bi wo asomdue There is a running, the Busa obeyed, and the Busa. After you be free, get us so. She had a pack. Now I want for no one could define. Then you are how every year. So, I get you, Akuko Boma.
ka sɛ wo asafo awurade wayɛ bi ama yɛn nhyira ka wotiri daa afei mu nye nhyira otumfoɔ nyankopɔn nhyira ɛfiri sorosoro na asomdua ne na yaresa ho ɛsisi mu kakyerɛma so ɛsisi mu tiri so na sɛ mo yare a wɔ so so ebie wo nam amen Wado hwɛm ɛyɛ yɛsrɛ mmeranteɛ no